Akwesibroni na adwen wajasat sinyantam no waye road atum nipa wote ho na obra ubetimi abene nam kakra na wagewani wa create nsuo we nyina nyanya kopon abodie nipa ena o create sa nsuo we nyanya kopon abodie wa obeka se we nyankopon abodie nyina na yese wadwen no fom ni nyina no ono ankasa na ekreti na oye concrete no de nsuo gu mu ena emoa omkosesa amoa no begu ha na moa na wo saa nti utumi betena no na wagi wani nipa ewa ha Ghana nkasa asase we nyina yaton pepita nipa ba kope etumi ton be tete plot me nipa ba kope cause Akwesibroni na adwen no ye bi na we etirim ya adwen no enhyeda ye nim nyansa saa ya adwen wo fom ebibini utumi kofa obi olibia na waba na Arab countries Ghana ni ko o se okofa Arab ni bi e wa Arab countries na odina ba Ghana na wabeton sase be over 300 plots onwini nipa ho onwini dachima no ho na wabeton ma Arab ni no koso onwini nipa ho na adwen ne woni timu nyina nyansa bi anim mo Ghanafuo ana bibifo a nkasase we nyina maton ke nipa ba ko se o me wo 30 plots na nani agi adwen bi eni etim kura keke fe emoa no ena edesiko efe kura keke se wo baba bigina ha na nipa da sani nipa nyankopon abo wa odi adwene ahye utirim na wontimi nyusu wadwene na wonfa nwene ya ka yede samwa we nyina yepesu hwede we omodo suko konsuo mu kura efe kura keke wahu efe kura keke nipa doma me ba park ne so mehu omo nyina nipa dom na dodo na nkasa ya brofo nipa dodo na onipa bibini onti wiase nase onipa bibini ofise oye adwuma na de achiasa na wasi dan e wo wiase onyinani omma ne kra no kra na ho nto no sika no so a onsa nso nya enibi ti enua we nyina enua wadua nipa otimi bagi nwunu wase agi wani saa na parks ni mu no waye baby bebre a utumi eko inside ti woni wabusua maba na mabagi mani kama mfa wabusua enhyeda mu for more PLS them exploit. Come on. Akwesibroni hwe wanya botre adua na flowers fe ewo park ne so nya botre ye eni nyina create jobs nipadom ebe parks ne so nyina create jobs ena waye odua na flowers kama ena waye baby a sa obra utumiji wo ho wahome obra utumiji wahome
Finipadom a egu park so a yeji ahome. Ebetete nsua no hwemoa. Ghana nkasa moa we nyina yekum omare. Kise nipa no adwen papa bi ani omotrimu. Ka yekum wo mo nyina na nka yare. Yede aye pepper soup. Aha. Dobra utimi so eje wa home wa ha. Kaya ka moa we nyina nka yekum wo mo a ka yare ni nyina na nkasa. Na omo nipadom no omo feedi animals no. Omo feedi omo. Omo feedi mo no. Island e wo top ho. Isi we nyina nye natural. We create island wo top ho amoa no. Omo dware nsuo na ducks no omo dware nsuo adabo no omo dware nsuo na makọ island no makọje omo ahome. Enipa e wo se usua de e wo wiase. Ye betimi aye a kise yesua. Kise yesua nipa. Keeps the park clean. No why dustbin esisi ha. Say memfa bibi nto form. The fato dustbin na why warning e wo ha. Why road a edipa onam so. Waduadua nnua wom. We nyina enye nyankopon ene ye ma wo mu. Eye nipa sua wankasa obesua de na obedwen akokan. Nyankopon ehwe obia so. Mom. Mommy. Nyankopon ohwe obia so. Na momo no nipa adasani wo wiase a. E wo se usua de na usua nyansa. Double. When you know place, you will see. The baby need you are better. We see, sir. When you know, ya baby, I'm on my home. It would be a say. Mon share mammy, say Nanny, Faze, and more day for me. Mon share mammy, Freeman the storyteller. Ye tons here. Ye jija bibi asasini bi se nipa wo ho na mfifire tu wo fie a ubetimi apia kwadwo ani ne wabusuafo nante kra no ahemfo omo ba twitwa asasini nyina tonton sika kra omo sa enibi omo moto asasini nyina ya homa brabo chalewete ene hyehye wo omo mkotwitwa asasini nyina chalewete ene hyehye wo. اليوم هناخد
Cannon Hill Park.